Christ ewa chira etosha na ne so brewa no to afa ho ona pressure kwasura kwani anchechire won samawo ni ba so ba so ka nu ansana asem ato sama do asa ko pa do ansana wa ba ha yesrema na bomwe enochi have directorates asin kama biwa chira sa uara na wakwa pa duro anom edi amaye yesrema do na so alive I Sekyere semi eti ejaduma na na juma ba dia emetwetwa omanam yesrema sebe baya bibia ya bia tan framam abotra flasha obia na so na hye Sekyere semi eti na juma ba dia tutoro na he sasa na so na na fe esema ni ba bia yesrema o sere na yedamase Yesremo na na tsankonya sa Effiduasehene utra ama na Effiduasehene ba no transfer ya ubega asem it's announcement to me ya ma na prensa no no mesremo na na tsankonya Asante Effiduasehene so madama mon transfer ma yen ansana na Effiduasehene ma edro ha enwa chino sa wo pe bebe ya anti yesramo edwani mu sawo mo twamade bia di edwani mu a na wasare edwani mu amaye sramo a obia owo twamade wo edwani mu bia dia mana accreditation yesramo a na edwani mu ena ho sawo ya ensuo na benoma yawo emaba wa so no bia omo enenam etwanum omo ebeba wonso anom ti esrama Yesremo o mi nsaben komiswa ana bank fo ne wo enti wo bia obekire wo sika bia wo bebe dwoma yesra bank fo no omo enete me nsane fa so no o se table no ene ye de adekoko bia fa table no apart from e wonom no emfasika mo bia yesra asa onente etwam no sika bia ti esrama na ko do adam Effiduasehene oba pagano manara emperfaka oba pagano manara oba pagano oba sana ho na ma samanara ma sabra na ko do adam Effiduasehene wodika prokope na wamo na mfama announcesa yede tibadi no asomonsa no monfa emrane ne amamre ntoaso yada mwase minu abema medase madaroma moma yempeja yemu na yemfa ne die mane ani die se no na Effiduasehene hima ena eba no
One in a drum, Madama, Mama and Fanny dear money and dear Seno. Nayam sorry and share Yadiana. Nana Padu Yadomodikai. Nana Effiduasehene. Nana Yamoakaba. And then any atai kokowa. Sansa ne banim pon and ne. Other forma ye di in our watch a day. Nana any abre. Sanso and Effiduasehene. Yenina yeni abre. Na yenina yeni atai kokowa. Nana no mabre to four. Yamamo. Yako. Yamamo Yako. Jumadi nyina ekoso live was Sekyere East TV. Sekyere East TV. Enti ote wa na wo ye bibia na wa ma wani aba wo ho so. Esan say ni abekoso bia no eye live on air. Ti wan hwe ya wasobe ye hye. Ye besre protocol for no munya gina sani anopa no ye no na obi ba na magine details na modi aba na ya tudin na ye fe yeni ayedi dwumedie ho chiame odo se wa memenu aba mene me mame oba pa ehye ene sani awia na ebo no nso no yaso yanhwe ya yaso be ye hye Central for no minuanom and Central for no more accreditation no dear mohuson yeni accreditation and so mama yenya hwe ye ne hu mpanimfo na nhyehyɛ ya wo mo de be maye no yeni so and na wo de wo phone bebe dwom se wo ba betwa no sania nananom eye community for no ne as security for no aye nhyiamu no omo beje abrafo ne gi a won sanka biem security man na beje a won sanka biem ti mama yenya hwe ye paparazzi for no ya won central for papa so wa ha accreditation no wo sa enyanka wo mo de ba phone de uni accreditation a enya wadwen sa wo bedwam finfin a wo de ne na mo akire ho obi ane uni asem na ba finfin ha de a waso be ye hye yeda mo ase nananom mother from Madam my besre nananom amanyi bebre na wo Effiduase ha ye besre ombetimi apie fie benkum ombetimi apie fie nifa ye ntenten so nti se wo ba na mama kwan na masore na mudi nidie ama nananom na oma betena se na ye di dwuma no boko madama
Hello. Yeah, no, madam, ma, mushedum. Madam, ma, omo jejra na nano mo ani mo no. Mummie mo na ene mo ho enna ho. Central for no. Me wo say post ni bi so ma ne phone so. Wo check here no so ma phone so. Madam, ma mummie na nano mo ani mo na ho. Na nano mo free ogwai. Cape Coast Central Region ton. Omo bachia na nanom. Eti esremu a mummiem na nananom anim ho enna ho. Na nananom anim ho na ho. Media kasamo ne ma na achia me. Ogwan man hene atu abofo akinti awram. Omo ba na wa be ma nananom da akena. Yo, just man, so we santin ya orbe ya. Aye, osaba ma doctor, ko sa to a oto de bien. Grandma hen na ona prof janinti we tu no maria hen na nakokwa na oto de basa ono de yimin na ne puntu hen na kojo manfi the first we tu na oba dmadi anti na nana no baba cancer na wochia fefefio na nakokwa na oto de basa grandma maria hen na nana manfi a odikan Gwaman mpunto hen Effiduasehene ho mpunto hen abaha Gwaman mpunto hen na abaha Effiduasehene wenya na amba na insade hunu ho adebe ma Effiduasehene mpunto hen na kono oyin aya de kokko na to de basa yo nana chame me da say wa so wa modin o wa modin mo de boson twen Weso bosom twen madam ma mummie mu na nananom emechia na enye fe madam ma mo fama son fam ye na yentie ayeye die yo ana ko do bi asebese ko so pem fata da ko mi ada mu mati ye ne di owo ba ya na owo awe wo na de poto ne mpode awurokuo ati na se ba ko akai suafa enya biribi yanse na bojo yo so ba me kina hoya na me na salvation asafo amata ya na mpana mfo ba chiai amba ni se ko ya manso anso mfata kuntunkuri ti salvation fo ba ya nana wona ata ko na na Effiduasehene 5 million and I 50 cities 5 million that's ya nyado ya da mase nyame onhiramo Madaroma ye ko days no enim eti announcement bia moje a mo famra na yenye na enye fe Sekyere TV ye wo live enti obia enye ne ho ye mo famo ne manso entu ye nananom enim ho no ya amoma eho enhye dan nam mayen ai nananom a mo konwa sisisi wo montanta se emaye ne ho enna ho
hello. Protocol for no Madaroma. Monsa will be bar, Montini details. Na mo family, na yamfa and tuja. Na anya fe. Na nya fe. Baby, I'm with Janady. Aha. Montinsim. Obia ba Montini details. Ebinyina ye benkum. Ebinyina ye nifa. Ebibe PFA, ebibe PFA. Na matro, imagine details. Kama na mo di aba. Na ya tudi na ya fe. Ya da mo nyina se. Ya ma mo nyina kwa aba. Dana kwado ya dom na Effiduasehene ma odi kan dana wadaruma ubetie ama watena konwa nyina nso atie bi dana wadaruma sabra medra na medra na matsame na utie ato na nanamu himafo nyina dana wadaruma sada ya wasasi so asafo hodo ewoso eye Church of Christ say na sabra ya so sne atse so mo baya na watch them no omukuta eye 500 Ghana cedis opipi enum sana na esuso na ne atsankonyo nyina Effiduasehene nyina efanka na na mpata enwufo yakase nyame inshallah. Hello. Yata macha magara manufo mason fami ye. Yani ayam bazada ohene ajekum ne dabichi yire ena ebano. Ambassador ohene ajekum ne dabichi ena onene dom ebano na protocol ochiawia mudenanim na monfa ne nchia ochiawia na mude na ko days no eso na mama akoto baby atena amaye Ambassador ohene ajekum ne dabichi ena ebano protocol member bako endi nanim na onfa ne nchia mame ya mama kwaba eda masebru ya mama kwaba
Effiduasehene ma. Nana wadama betie ma nana matna konwa. Nana chame. Nana ma fo nyina. Nana wadama sade eye kroi. Adwuma efo wodro ewuwo mu. Ajingo enterprise. Ajingo ton adansi wona manyina. Nana wase sabre sa wo ba nimpo da form. No na adwuma efo ba ya. 300 Ghana cedis. Opemiensa. Ana wadama esuso. Na le abedwafo nyina fanka na nampata ngu form. Ajingo nyame nsraw. Hey, Mike, no. Abatankasia wadama sabrain nana wana tsankora nana mafu nana mutieme Sekyere post manager aye post office Effiduasehene osana na back room wana akona basana obananta da form na sana na wana abusia nyina trasia manager nana masamba ya 500 Ghana cedis. Open in room. Nana SSA. Na manfankan na nampeta no engu from. Yankasa nyame eshrano. Hello. Presby, Better, Ebenezer, Victory, Trinity, NOP, Yenina, Arrow, anymore. Ebanasi.
yɛde afidie a yɛayɛ nyinaa atwa ɛwɔ soɔ asi yɛbɛnkum so a ɛti mo a monya baabi ntena nyinaa momma ne sɛ afidie kɛseɛ asi hɔ a mobɛtumi ahwɛ deɛ ɛkɔ so nyinaa ɛwɔ so ɛsiane sɛ Sekyere TV ɛfa biribiara live Sekyere TV ɔfa biribiara live nti mokɔ a mobɛnya biribiara ahwɛ ɛmpere wo sɛ wobɛdwom ha yɛ a wonya baabi nso ntena yɛpɛ mo kyɛw mompaeɛ nyinaa ɔmanya baabi ntena no nkɔ kasrefoɔ no nyinaa monkɔ na monkɔto santen Basri ne we praise bini na wa ha kɔtoa so ɔmo na ato santen ɛbɛkyia nananom monkɔtoa so monkɔtoa so yɛyɛ amania ne amammerɛ enti sɛ ateɛ biara no wobɛkyia ɛyɛ apɛ bibi kakra asafoɔ no na wode abɔ mo moma so saa ne yɛkɔ no madaroma mama yɛma biribiara nkɔ so wɔ ano ɛwɔ ha atomdwe nka mo nyinaa yɛda mo ase woyɛ praise bini a bɛtoa santen so na mokɔba nananom daake na yɛda mo ase Nana Effiduasehene Nana Madaroma Sania a New Testament Baptist Church Womo Kasacha Woni Pastor Yaw Onina Busia Sofo Yaw Onina Busia 300 Ghana cities Nana and so Onyucha Yamfanka Woba Empata Engufom Yada Sai Nyamishramo Presbyterian Church of Ghana. If you just say I didn't put them one more and a woman and a nom dark and a preacher can see and a boy in a non say. And then I watch it that ye did Nayamaba and I watch it that Nana if you just say and now we're friend and some I want to take this so. Nana nom at 2 money of a series. Roma. Mama yama bibia koso wano MC no yado so pa na yawa ha yenyina so yawo accreditation yaye nipa num na yawa ha anti no brain no mo ba so yenyina yenka Asante Effiduasehene Apostle for Sekyere Police Commander Yawa Effiduasehene one in a dorm and a 2 sons Abachia Jamaica CFC da Nana Adu-Ameyaw Ebra one more papa Effiduasehene and Police Commander Apostle for Makuma and and now we're born Robert Shannon I'm an alarm dark Information officer. Nananom Madaroma say yehwe santia ato a eba na ye emperifo akukudam eye yewra say Sam Jonah oye former CEO Anglo Asante ene yewra Sam Jonah ordinary monyam eba beta dwumadi yachi amana ye fe ya was Mali Banama Ononso Ekao Yawa Max Adu-Ameyaw
Sansu Kodo Mpiani Yewra Kodo Mpiani Ebra na Oman Penin Ejekum Kufo Etia Benri Asono Ono Enana Chief of Staff Yewra Kodo Mpiani aha Yebenu Yewra se Sandona Afei Yawo Dr. Adu-Ameyaw Sansu Ena Dr. Adu-Ameyaw Oye hard surgeon Konfo Anochi Teaching Hospital Sansu Ena Yewra Omani Echanfo Yewra Omani Echanfo Yawo SO Akosa Penifo Kukudampa Ena Ene Omo Edua Yebechia Yanana Konadu Yado Ene Nananoma Trankunya Na Penifo Mbaye Yewra Doctor, Professor, Nana, Onana Roma, and Unti and Omoa. Yabasramo, Mama, and never for my Mama, no for my. Yabasramu bebre, yasramu. Aya empenifo a yatu yensa afre omu. Omudi monnyam eba bete dumede na chi no mama aya nana konedu yi adom. Nana Effiduasehene atena konwa Effiduasehene nananom mbema omu nyina yakọ empenifo agukudam na aduru ha. Yewo Yewra se Samdona oye former CEO Anglo Gold Asante ene openi ewo ha Yewra Kodo Mpiani eye omanpeni kufo na ni chief of staff ono nso ewo heavy yewo Dr. Adu-Ameyaw ono nso heart surgeon Konfo Anochi Teaching Hospital ono nso ewo ha yewo SO Akosa Sanso ene yewo Yewra omani echanfo Dr. Lambert Apia omunyina ewo ha Max Edun Safwa Sanso na Yewra Smiley Banaman Yewra Doctor Professor Nanaba Nadaroma enuntina mpenifue edi omani monyam eba bete dumedi echi nombema yenana konedu yadom ene yenana Effiduasehene ahemfo enyina yako yemamu nyina kwaba Minia weso yadawase yo minia baje na tuaso yo nana tiame adaruma obetie amanatu nana ima ne anananu matankonwa nyira sabre said eye boahima enterprise nana adaruma onana ise obaya eye 150 Ghana cedis 1.5 Nana tiame obakoswa atie wadaruma manatu nana ima kwadu yadom nato nananu matankonwa nyina nananu mahima afo sabre midina ema ayenya ya nana kontra wanya ne baby ko aye nana sifa ai bafo sifa wanya ne baby ko kontenye dada nema ana sabre ya kasachre ya swanom ne ya papa nom nana sabre am so mo ba ya yekuta ya nsem enesikano aye 1000 Ghana cedis pamdada opi edu saje nana woni abusia ni nyina Enfanka ya papa empata no form eno achi no yekuta pantu sana na wadaruma je na semu peja mumu a wode aka bibi e de akire nananom ya ka senya me shra wadaruma na chiame fo aso femme mijra ha edema ora kwaku buaten eye Imperial Pikamen Lodge CEO woni ha watie ne na echi kakra watu bofo aba was 1000 Ghana cedis Naima ensi so onyruju a yemfanka mpata engu fom oma me ho kwan ma mejitu dinti magina wonem ada sedada nyame shram yadamase yo sabre eye Effiduasehene former
Effiduasehene construction workers. Aha, omo na sabre, omo Adu-Ameyaw association. Sa na ye jase enso abusua etoaso. Ema mo nyina akwaba. Yo na yema chiame wada ma fo aso fam ye. Sa enso na eye Sekyere akokyere Sekyere akroche hima. Wase nana 200 Ghana cedis ensi so ene udi uba ena wotweda. Enyiri jo aye fan kan patangu fom. So mo ana medase nana pia. Yeda mo ase. Madam Roma Ashes. So etie amanana kwadu yadom ene nana no matan konwa nyina nana no mahimafo sabre sadeye nana presby asafo wa wudamo no yes ramo mama enyum bia wa ha enkofom entwene ni nyina enkofom anya ye kasa nana no monte wadama nana wadama santi biato eye ekuase bretuo ebusia penny one ne dom ekuase bretuo ebusia penny one ne dom ato sante bema nana no mudakena nana nom ye mama kwaba ye na se yo sabre eye nana Adu-Ameyaw ana ye nom nisika san anwumreye nana nom sabre eye nana nom kuase bretuo nana nom Adu-Ameyaw aha busia panitum one na busia nana nom kuase fo ana ye mo Adu-Ameyaw nana nom ye mama kwaba anu twa mo no sa na ye nana Adu-Ameyaw na ire mami awanya ne ba bi kono mami ebusia anso na sabre omo Adu-Ameyaw e mamu nyina akwaba e mama akwaba. Yes, Asante atwei aye nana asantoa nana Effiduasehene yere kura bia asantoa na busia ayuko abusia Effiduasehene wo na atu sante fefefa wo mo etia no yada mo nyina asema mo akwaba na no mnyonkrofo ayesramu a ya na mo abafam kakra bia ma ya nyonkrofo madawroma nana kwadu yadom nana wonu watan konwa nyina esi atiame so na to nana kwadu ane na busia nyina sadia sanie jaha center fo omo kasano no sanie jaha center onso omo baya 300 Ghana cedis opepemiansa nana no esi muso na mo fani adaduana no yada mo ase nana nom yes
Drobonso ehene esinamu ana ebano Nana Drobonso ehene Nana Fia Nana Fia Yama Nana Wadaruma One Afusani Nina Yapa Mocha Mama Presby Yapa Mocha Mama Nyomono enko from my Mother Roma Nananzi Effiduasehene Youth Association Adansuaja Mother Roma Effiduasehene Youth Association True Faith Church almost Babetia Nana Wadaruma said ye Presby Asafo Effiduasehene Yenina Yanana Anasabre or Dawe Asafo say Yabaya Yokuta Yansem 2,000 Ghana cedis or Pipi Adrono Nana Wadaruma Monye Namofanka Nanampata form. Emma, God of Hope International School. God of Hope International School. Madam Nana Obayao, almost 200 Ghana cedis. Senia Asuku Fui, Ekasachra War, and no. Miss Somwa and Ameda say, Nana no Madaroma, a Domwa, Ebechie, a ye doctor. Yo nana hima wadama senia ogwa mai hene esine mo a omoba ye eye doctor emputu hene ewo ogwa memu woni emputu ose emputu senia wapeja ogwa memu putu no wopesa wobepeja asante Effiduasehene emputu nso saa eti wobaye wabedi kanya bechia want me mechia na won kokwa womobaya eye doctor amobama doctor professor Nana Nicholas Nanaba aka Nanaba Nicholas aka Nanaba womo say womobaya womo sem sika 2,000 Ghana cedis 20 million and Amade Baba Wana watch a day. Almost say a year than a draw. Mama soon see one more Baba one and put to an idiot. And here Omupa on Baba Effiduasehene and Puntu. A professor, doctor, ain't one more Baba Yedo. Yo, Nana Martinasia, Nana Quadu, no penning for us, Abre Martinasia. Asante Atui. Wesley Cathedral, Methodist Asafo, your bishop, Asafo Penninfo, the assistant Asafo Penninfo, bishop, and the assistant officers in Asafo Penninfo, and to Sante Fefa, Effiduasehene District Court, Effiduasehene District Court, Adu-Ameyaw, Ombatia, Effiduasehene District Court, Omo Etia. Ya tuaso ohene tuaso yo na mama trasia nana no Madaroma senia malam ekasachre woni malam banjila ono so kepkos wa wono de Effiduasehene ya no wo was 1,000 Ghana cedis 1,000 Ghana cedis nana yanye fankan patangu fo yo Nana Kwadu Yadom. And I want to tell him for Nana Machiami and Martinasia. Sabre Major Ama Nana Jasahine, one in Abusiana, Sadio Mokasa Nana Kwadu Yadom. No. I just see Abusia, I'm so mobile. Omukuta and so, and Nakama Edu. We sika 800 Ghana cedis or pipi che Nana Kwadu Yadom Nana no mesu a ebeto omo nyina na mo dia daduana no mi so mo amada omo ase yada mo nyina aya Roman Asafo ena Adu-Ameyaw Roman Asafo father kwata edano omo so Adu-Ameyaw yo Nana mama trasia Nana Iba local council of churches
Local Council of Churches. Local Council of Churches. Omanyina do ha. Wonya ne ba bi ko. Mijaa na mijaa ma ne ma na sene mu ma na ekasa yi. Omo se na omane chamfo ma. Ana ekasa omo se ayankufo papa na da. Na omane chamfo. Ani nana Adu-Ameyaw ntam no. Na ya yankufo a efehie. Na ya onua do papa bi. Na se ne na Adu-Ameyaw so ekọ akura. Na se won meka bibia nkyere busua. Na omni na Adu-Ameyaw ni ye. Enti na chamfo ma ne asene mu ma. Omo ba ya. Omo to kuta me sika 1,000 Ghana cedis. E kan ti discount 10 million. Abusua nye. Na so du omo de kan konwa e de gu form. Ya ba genti ya dase. Ya da ma se. Me pa mo chao. Yo, Winisa for Eka, Omwa, Equachia, Winisa, Effiduasehene, one more can Asante you, Equaman and no more darkena. No, Nana Madama, Fabe Gusa for Gusa Effiduasehene, Mamma, Oswaka Hobum, Obabecha and Anum, Gusa for Macaba Guru, Yamakaba and Yado. Pia. Nana Pibefi, Nana Waha, Nana Makwabe Bru, Yamakwabe Nyado. Yamamunina Kwaba. Sanya Adiana Yanedie, Anyum Chrono Nicetino, Aye Obrimpon, and Edaway. Tedaya, Omo de Befu Fasia, and Tienya Omo, Nayantia Umra. Yapen Womo, Yakasa, Omonte, Umrani say, Tiwa Obati receipt Biano, Fabre Johnny Fifi, Na Yanka. Na bibia enye kama emfa emaye ya mamonyina kwa aba na nanoma sofo na nanoma konfo party for clergies empanifo ni nyina ai ya ye de da chi bia omu ya mobo ombebre benchie da chi bia omu ya mobo omu bebre ya benchini ai ya som na nanom Awesome no humra, ebia enono. Pia. Nananum Ebraimu, Yamfaya song, and Family. Samijin Hadumua, Namijin Hama, Nana Adu-Ameyaw, Nana Jamina, Dankwa, Jubisound, or 2 for Bripono, or 2 for Bamba for Hene, Ebremu, Nana. Antimi amedru ha no ma enam adwumadia odi wo manhia enuti watu ni bankum hene watu ni chidom hene san watu nana aboafo hene eni ni chiamen eni me amigina ha ni secretary say yamra na yemeye amamra ni amane se efata nana say yama Effiduasehene moaso enti say ayebra no yama na so nti nana Adu-Ameyaw hene say mo prepare na munya ready ma no every say ayebra no Nana Adu-Ameyaw wo de ni dom nyina abeba Effiduasehene hanom abeye amamre ni amamre pia Ohene nyamishra okwa fayankra emanana sana na Adu-Ameyaw esiye wasi ebremu watu ni mpanifo abaha abeye amamre ni amania wakutani sam empredwai enum nananom munye na mumfanye ni ese ene fata pia Yada nana ase. Asma do that kwa Kesben. Also oha. Odnanu nyambe taj medinati. Ai Effiduasehene Sekyere East TV ni Sekyere My FM. Yada munyina ase. Ya mo bibia kwaba. Ade bana na daduana ya se. Yo na Effiduasehene ma. Na kwadi yadom. Dodo bibia. Ya furu abetie me.
na chia me betie o na nanom nyina tie bi ene ahema no ene akunafo samre me gina ma Effiduasehene hairdressers association national ene local presbytery said ya omakasa kire na nanom no na nanom preacher boy nyina omasote eme ya besom amamene bi asade bi ese beye sana nana kwande ya do matenase na oburu da pada obey ni baya omobaya aye 200 Ghana cedis ensuo puduo miensa na nanom ensi muso ade ye bia ya de aya na bi hira mu da se yo sabre Asante bi so adruha eye True Faith Church True Faith Church omo so adruha ba ba chia na nanom e ma mo nyina akwapa e wo Yesu dem Pia Agufuma Yo nana no madaroma Yasramo ya betena sana na no mo kasai sabote say ya announcement ya munya di na ya kasa nwie enso ya ka mo se ya kasa beko na no mo di ka kira ya ano mo no mo so mo kasa se asane ma nyina etubom de ya ka so mo so mo pa mo kyewa ne die mu muni ho a mo so ni ho ni ho a mo so muni ho to mo so mo sra mo te se ya kasa mo ko for my eri ade be bia obeye yo ya pa mo chow ya hweba bia nananom asofofo no etia ya de homa asofo no nko a anso timemufo sabi muni ho ye ni ho madaroma Mumra na chire ha sei mayen na ye mapanom ne ye mamenom asofo no nya ba bi ntina mayen madama we ya de srede kroma ade srede ye sremu ada mama ya asofo no ba bi ye ni asofo nya obi asofo presby for Methodist for Anglican for Pentecost ni nyina eka ya da samre santi bia dru ya fi ba bia aya Effiduasehene school lands for Omadria department Omadria babechia na nanom das bank for so etwa amoso chia yo na ima chia me wada ma for so fam ye senia construction for e wo ha contractors oma komo nyina bom aye constructions association of Effiduasehene wamo so amoba ya na 500 Ghana cedis obepinum monfa enkam patango form meje ya na medase yadamase yo Apostle Daniel of Police Sekyere papa nso ene dom enso adruha ya ma mo nyina akwaba yes sabre Effiduasehene ko de ne bafo ajanimfo abusua eso aduha wo mo so etia ene twa mu yo nana wadama for waso FM yen senia eye nana akua adebi asachrewa ahima ekasachre woni waso woni na busua ba ya 300 Ghana cedis ensi so onyuruju a yamfanka wo bampata engofo ani twa mu sutam kwai ma meji ya na medase esutam atnankonya amso aduha esutam atnankonya amso oni panifo ena smankwa hene amso aduha ambechia yadamase ago ejo yasramo agofoma tombre bia muntie ye ne monko fom kakra ma me yasramo na tachirama bi wo ha e wo se na nanomte yasramo buru yadase yo na Effiduasehene achia me nuru achia me madawroma moma nana kwadu yi adam Effiduasehene ma nana wadawroma tachirama edamanu America se achia me be chamfo oya okuase bretuo abusia achum barima abusia pani dano na kuase ma nana kuase kwamti twa free ebuaten sani amamre ni amane ase no nana enne 40 days ya yedie ayane dia prakope ose ontimi enhwe amie ni sa 40 days yi sa akwa anuti watum panifo nyina aba abia bechia nani ase aba ya yensuo puduo no edu aduanu
Shinaf, Pentu, Sika, Predaidu. Esi Achame so, then count. Nana Minusha Baje, Timiji Yape, and Abada Kiase, and Peniase. That's your brew. Yo, Nana Chame. Adaru Mabakoswa Atie, Amananaima, and then Ananwa Tankonyanina, Abusianina, Sabre, and our Daru Mamijna, Namijna Hamma. Ayen and Adu-Ameyaw, and then Yedina Dadana, Nere Mammy, Asante Cropia, when you're baby call. The Bushian and Anama you call Nakasay. Yes, a Sabre and Namuse. Ya this year, Nana ever found on tea, and Yan and Yabena send and Mammy knew her and the Yentimin Kabibi. Abusian and a Paya Bachiana Nanom. I went so, Nanama you could force a baya. Nanaima, Yakutayan Sam, a year, Opi Edu. Saje Nania Busianina fantasy. When you know Amada Campatana go form. Yakutai and Sam a year, Pentu, Nana my dear. Now when you know Jonas, I will pay their one. When an anom there Kabibi, Achen and Anom. Nasa dear yen, Mamma, Asante Cropia, when you're a baby call. La Busia El Casa. Yo, Lalas, baby, I will be a Lalas. Nana sendeja hene elshe show. Aha, Lalas. Nana yema wadaroma wone umpeni for. Ayana naskore mahima. Nana asakore mahima. Wane ne dom manana wadaroma pejauti ebru. Pejauti ebru. Asakore mahima. Asakore mahima. Ah, sabe oba penny. Ana watonsa. Nana naskore mahima. Nana yabraku. Ah, Nana Samre, what do you are, Ochiano? Nana Score, my hima, Nana Yabraku, or Bania de Fonono, or Bago Rufono, or Banan and Quasa, Dilim. Aha, Nana Ma, and then Adiana, Nana Fafa, Nana Fafa, what do you have? But Shiana Nanom, if you just say, now you man at Sanakoya, or by Yabrakuno. Na ye man no o ye man na ne dey na woni mama mere no ni mama ne na na dru ha sa ne ba pra ko pa na oda ho ya ene na nanom edi adaduanan na ye man na dru ha no na oboa asa eyasa aha na fefe na nani atidodo samle ko ho de o dada no wo ho woni ma Asante amamere no ya Asante amamere so aha je mere ma no askore mahima nana ya bredu echidom nana ya bredu obeboni nua echidom obeboni nua echidom ah samle sati bia dua omo fi ba bia se Kingdom Generation Church omo so dua ba chia nananom ene abusia nyina papa no maso for momrai ah nyame achi de for momrai aya Kingdom Generation Gospel ah omodo ya chi anananom ya da munyina se mo bibia kwaba nana Effiduasehene ehema wada mapeja utie unua na asokore mahima aha one in the dom abusiani nyina atu afia asokore ebe ma woni abusiani nyina nananom bretuo obo nananom amode ni fadi abekwan na mode benkum ayi musim ene atomone abeseriye yamamu nyina yakọ yamamu shade staff of Effiduasehene District Court. District Court ewa Effiduasehene.
Wamabaya nana madama na mama baby atena ebom ho ba di juma 500 Ghana cedis eno pa ho no ensuovena naka edu ai eno so omo se mo fan so ma wo ye dina ye kasa nyina ye minimum bewe na mama ye nsuo ni bi anom meje ya na me dance yo na mai na chia me no na no betie Effiduasehene na kwadu na tena konwa ahema ne ahene nyina tie bi samne ya jira Effiduasehene ya True Face Church omoda send adansu aja ya na no mo sa de nyina da ya ne madaja ya nyina na ya papa na wada ne tintim omoda send ya tena se ya na no mo se bibi amoba ya 500 Ghana cedis million enum na kwadu ya dom susu anato atena konwa na to na no nyina ya fansa konwa bi na lalas baby awobia na da behine na da behine yan konwa na behine baby awobia na wasache na kwadwansa hwehwe wa ha na da behine baby awobia Effiduasehene Youth Faith Church True Faith Church Adansuase wamo say adansu eja 500 Ghana cedis na yema ensu so nyuru jua yamfa kampata engufom Professor Dr. Nicholas Sekyere wada matna say na fa waso femme na wada foi ebe mawo yo wasi amaye lalas enkonya wafo na se ni eja bia ya se nya nkonya o na se ni eja hene se ohia nkonya asamre afitafo na echia no afitafo chia afitafo no echia no abrofo bi yehu omo ewani mo se broni bi santene ato abroni bi di omanim owura ye nyina Professor Dr. Nicholas Sekyere wanyema ba enti ena edomu yi aba owura David Cameron ana afenso Sahara Oya GM General Manager ewa na Saraha Natural Resource ha ono di animu owura kwaku kafo ampedu country director ono so edi akire sanso na abafo Dr. NS Owusu Afriye CEO ono so edi akire Joseph Kwajo Adu-Ameyaw one also CEO LMI Holdings ana Oko Norte also so edi akire CEO Network Development also kan kwabena osai bonsu Omina kaho naba Professor Dr. Nicholas Somebody asofo no na gusu a echia no asofo no gusu chia Somebody na yinom na nanom ahemfo ayerenom so adua omochia sa na ya na kontenyini dada awanya ne ba bi agona ha na nanom agona busia omoso adua yo na chia me betie me abetio na tu na yema na nanom atena kwanya Somebody me gina ma Effiduasehene Roma Esafo bishop ene na sorry to ne nyina aseme ba ye na nanom Mama masote wamaba oba ya 500 Ghana cedis million enum na nanom ensimuswe dada mo ase na misra yo meba twen na nanom awatena sia na nakwadu ya dom anachia me wada roma muntie me kakra me kasa ama Methodist Asafo ya ne ya nana sabre wada ne benkum su ya ne na esom anoti Jaya Hama Wesley Cathedral